Yo, ntisa omani baye ya no fi ahara. Yana nkasa yana bra na omama no etumpon na ayeye. Ebusia sa yesane amo akwaba atena seda. Dembre yenyim no community connect yewo kwapro na ende kwapro jumedin ayason kokra. Dembre Umar bin Abdallah osase kan no odiko na nkasa Nana kwesi mensa otodo ebasa oyin mpanyimfo waja tumu atena se ade nata bibiara rekodo sande mpanyin de se manamna menyamanya mehemu na ekira menyaman ete nana no mpanyimfo te ekiri ade bibia de na kunum na mpampandu Yerboshe abakwasama oda kwapro ikrono sande mpanyin de ekokroma bisamankwa na ono na odzeneman dani ikupe mu adesadar ninyim de adesadar abayan kramokro yade nata anta adisa nukrowa shepo so no nte demokra yewom no kire wo se buranyi bi a wo friend Alice ono na oboto na adar Wodamo brono no do. Nti obia hwehwe adala oyendama olebe ko Alice na kotana da ni bi Alice na dal oninde adisada. Nti se embisa ebeden bu na ono so ofiwa nata bebia ya kobia no mu ikro na nkese ni de nchiremen gede no wura nara Every yansa kan na nanum payinfo America say mesha sefi minyimfa tufo hin aginegwa mebenkum ebusue payin aginegwa ya wobon komo na ye bisa kwapro kronu idzin kwapro numpo oyeda no bai ebusua mo akwaba mempayinfo mo akwaba mo atena so wadi mahinwa mesha semfi ebusue payin do mepayin idzin kwapro won oyeda no bai Oboshe efutu ne efutu yana na oboshe won brahma papa wo fra brahma osha soro bukwa no wo na onye efutu hen boye kere nje papa ekwa efutu ebusua wo fra na ankwa bia wo ya na nafo ekwa na ifi ya ba kwa pro ha yo na ya ba kwa pro ha ya na okura efutu o da bo mtra papa nti na efutu hen onye ne ya grudge nya chere brahma si oye akasakasa mbo mo ka che efutu hin da sabe eye kwa adwofo ibia sa ye hin wo ha wa asase na me nanan ore wa hye futu hin do o sa na mamponfo na esiamfo ina wada me nana na asase m na oba na ahin na won pere odin no so kita na akongwa no so no mo wankyira ba mo fa asofo mo wadananum so ateda me da mokọ bebi na mekutwa asa mebu bae na ofire futu na roban o hyase wo akotachire ho roban obotu nsitai wo fra na nankosonko ena odine egwo ne mo ne sikani odeni sem bam na ekwa na ade na ogunu ko ho no soso ano sani twasa boto nkosonko no so no na wa kwawran onema na makakum no kwando ena oboto asase bi wo hwan kokwaya wo fra na bachi nitiri wo fra na bache oni ren kanon asase peren oye fight itukwa na mani so de hey makashi yamiam yenyi mani biara nkwen woni yaru nkuyinda onyina ye bo honugu
nti ɛkɔ hia fa suban no anyim a wɔatwerɛ wɔ agu hɔ yɛto kwa yɛserew nya yɛto fight no a na serew da yɛn ano yɛnya adiban paa mmara ma yɛn tiri yɛtwa saa na wɔaba ne me nananom amafo wɔhia bɛyɛ fight na amafo no wotu mu ahyɛ wɔbɛhyɛ yɛ bridge bi wɔ ha no wɔkyapere dɛ mu wɔyɛ asɔre ɛna waka no na amma no so nyama bɛyinfo bi kwaporɔ nyama bɛyin wɔ amma dɛm ɔpanyin wɔfra no ɔpanyin kɔkɔɔ misa na dɛm kɔkɔɔ misa no na wɔde mɔtɔn ɔyɛ no so yɛ ananayi ana abu no mu ɔpanyin na apepire na ɔba na no ne nananom wɔ ha nsisi ɔte dɛm da asase yɛ yiwa apepire ho yi ɛho ara asase yɛ agye ewie na mmom yɛde kyɛ hwan yɛde asase yɛde kyɛ hwan nti wɔfra no bakyɛ kɔkɔɔ do bakyɛ kɔkɔɔ do ano ɔyaya wɔbɛduru ha ɛna ɔkyɛ dɛ efi wɔn na wɔtwa yɛkudu yɛakɔraw na yɛnyi apeskamfo kɔkɔrafo yɛbɔkye yɛde kɔ nti biara asase no awɔ hɔ no ɛhwɛ nya asasa nya asase de abura mfukyiri sɛ nyɛ burayi bi a ɛna ɔnam kaare kwan no do ɔretwa burɔfu kwan no ma nkyɛ abura mbɔgye tu hɔ no ma wɔkada mu nyɛ ku yes burayi na ɔde pesere pa ɔde fight wotee paa burayi ɛna ɔde pesere paw na ɔno bɔ wɔtoo no ma ne da asɛnkyɛw ɔtii tɔ fam me na meka kyerɛ wo nti ne da asɛnkyɛw ɔtii bɔ fam no ɛna ahunu a ɛtu no pese na ɔde kɔ ne ho round na ɔretwam ɛna ɔkom nom no yiyi a na ɔde toa do na ɛha so wɔkɔ kɔ a wɔde hyi nwu ababa ka ho mpo anwu sɛ bosom na ɔyɛ fight ɔyɛ ako bosom nti wɔn kɔkoma impa nwu nka na twitwa impa mbɔse ka no wɔ ha ɛmfa no ntire kora yi a ɔnwu yes kyerɛ de ne traffic money ɛpɔ bi wɔ ha transa na impa na wɔnyɛ kɔ na ewu yes nti wɔyɛ ya na okudu na wɔbɔ ehuna wɔakɔ wie na wɔbɔ sa na wɔaba wɔbɔ sa kor na kwa pɔfo mfa de na wɔto aborɔfo too much brenyi na ɔfa ma aborɔfo wɔn saka wɔn nja abranchi gugu nye eku nti nya asase da aborɔfo kyiri pɛɛ na yɛ panyin kor wɔfra no bande wɔbɔ sa na wɔbɛhyia mu wɔ ɛsɛ no mu wɔ kan wɔn ho ansa na wɔabɛfie ɛna wɔhu na akora aka na wɔbu hwibie wɔsa no ho akyi merba ɛna wudu hɔ muhu na akoro na waka atoim na ma ɔyɛ yi dɛ ɔda hɔ dam ɛna ɔto nkurɔfo ma ɔto aborɔfo dadaade na ɔto wɔ spray one na brɛfi ne pesi na ɔtoto sɛ akoro fa daade na osi sɛbe yɛn ntɔhwɛ no ase ntirim ɛna ɔma ɔkae nti wɔkafa na wɔde ne ba na abuefuna wɔwɔ no wɔdɔɔso wɔkafa na wɔde ne ba wɔde ne ba fiaa wɔyɛ na ofunu ma sɛbi ɔduwi wɔn wa nka akwanem ɔbɛyɛ na duru wɔ ha nsa na akyiri ofunu mu wɔ no mu ma ɔde kura ne kura akyi nti ha yɛn kuma impa kurumpa ntɔre wa yɛbɛgye wo nsɛm sika no yɛbɛgye wo biribiara na ma ɔte dɛ kwaporɔ yɛ wɔbɛfa no me nana no twa sa na ɔkora aporɔ wɔ no ntwɛ wɔrɛ ɔbɛyɛ no wɔakyare ɔbu yɛ agorɔ a sɛ wɔrɛ ɔsɛn n'akyiri na ɔkɔhwɛ ne nkyerɛ mma no na ne wɔfa asefoɔ no ni na ɔsɛn n'akyiri no a ɔkora eguan na wɔadodɔ baby round na ɔde eguan de esi hɔ na wɔayɛ no yie de esie fine ɔreba so na ɔwɔ akyi hwɛ ni na ɔrebɔkɔ ahu na eguan wɔ hɔ na ɔkora na ɔkɔdo no ɔsɛ mankel akyar ebusua akyar dodo na ɔsɛ o na eguan na ɔsɛ o eguan ɔmprɔwe eguan akongua na ɔmprɔwe ɔwɔ kwaprɔ eguan wɔ hɔ sisia ɛna wotu nipa kakra ka no ho ma ɔbɛyɛ wɔbɔhwɛ ampa so na eguan ɔwɔ kwaprɔ na wɔbɛfrɛ kwaprɔ no n'ase no ɔyɛ de bi kɔto ako ma ɔprɔwe ansa na nipa ɔbɛka dama no obi ɔde ne fie no ɔyɛ abɔfra bɛte dɛm bo epie no mu asɛm na onyim enyim mu apempem a yɛbi no bɔ enyim asɛre hɔ asɛm but epie no mu asɛm de eyim nti mi ma
Meminyim kwapro na asen. O chede kwapro. Yeah. Egwan Yes. Omprowe. Egwan wo ho. Kwapro wa ba egwan wo kwapro wa omprowe. Wow. Manisia. Wow. Ebusia pe ye dase. Ebusia onen demre dani mekana sisi abamati afanto won onen ebi se afeso titan pobo ye bleso na se asorfo woto nyuma afe akọ apro or kwa apro nata uyim na de ma afere kwa apro wala oye kwa apro dabi abokwasam na woda tuen wano onam opeyina ofie futu oyinum peyimfo ne nkyeramba na ubinya bebi a oye fiaw bebi a oye daw woto wonsa nsu wofa ha etiban wofa ha tere wode ye na nkofo ye hona adwenda obokwaiti ahon na wono so wusin ketide debi ya mo wonko na wonji inse megapade ono no sunsuando ama dam egwa okita hona peyiri te gboni siye ma oba ne de birimiri hona adwenya wonda jam egwa na ayo anampo akoninti egwa na efi wona nsa omo wota asere ko apro won na bokọ akotu egwa no wo na wokọ apro no so hunda mpa egwa no mpro we egwa no usiwo ebusia yansampa yabotia do na yɛkyɛ no monkɔ ɔyɛ mutufe no wɔ na abɔkɔsɛm bi menyimare momete na so yɛntontoɔ na yɛmbisa Yo. yɛate mepɛi Maba mekyerɛ bi suka. kɔ yɛteo Sinti kroma opanyini wo frɛ no tufo hinan. Ana mbakire won kakra yo. kɔ Ya na number 1. No so ya na number 2. wow Ne panyini bi wo frɛ no opanyini kwa ma ado. Safo yin panyini pa. Ono kam panyinfo. Wo kwasa de yim. Safo hin pa brema wo frɛ no opanyini kwa ma ado. Ano no twasa na ɔrekɔ na sɛ abura safo hin wo frɛ no kwa ma twim. Ɔro yɛ kyɛ sɛ twim brema sɛ bɛyina chiemsem. Norugun no twasa no ta no do. Twim brema chiemsem no twasa no rugun kɔ no. Ani ha asase na ɔda aburo mfukyiri no. Bibi wɔ hɔ a ɔra mo so mo pan no bebi kakra. Nti am yɛ number 1 no so yɛ number 2. Ejinara nso nka no do. but ase mutufe yin eti yɛreba kwapro kronara ebusua dodo ahen na wo bom yɛ ɔman wɔ kwapro kroyim mepɛyin yo medase eba kwapro ha ebusua dodo wɔ ha no ɔyɛ do akono 19 wow da kono minti mala ebutuma ke na bobata nja obobo hin yewo anana anana ntedema mebusua panyin kan yewo anana otodo ozikan motodo ebien ma otodo anan yin ma otodo tuedo wow yewo anana fuwe esia na wo kroma wow ena yewo nsana fu ebasa no so number 1 no so wo kroma wow ena yewo adwenazefo ena abrazefo anu ma bitima yo na abodi busia wa busia dodo ni hiana no wow ena ye kaboma ye dwakono wo ikroma wow enti no wo bom dam na wo ye omanan nhyehyɛ wɔ ɔman no puntu wɔ yɛnkɔ ebusuam obi anapado ɔwɔ dza wɔyɛ na mmom nhyehyɛ bɛn na wɔyɛ de hwɛ dɛ kore yɛ baba wɔ ɔman no yo sedema ebisi ala dema na ɔte mpemfo amenyenya ne te dɛ nsɛnum yimpo no panyin wɔ mi kokobeti na ebe kwa program ha panyin ɔda na no ɔne nana kwasimensa ɔtɔde ba asa na ɔpɛn dɛ today maybe say yaya ankwankor na yewo kurom ha na ɔda yinhia so yɛhwɛ na ikuru no otumpono no demeninti ne hyehyɛ mu no wa ma ebusua biara weyi impa bi oye ebusua panyin odina abaka na memu wa na yimfie nti eba nana kwasimensa na yimfie okwa program ha ebe ba boto
ebusua mpanyimfo no hia na wɔ hɔ a ɔkyerɛ dɛ sɛ adwene bi na ɔyɛ za ofi na na kwesima nsa hɔ a ɔdze to hɔ a na ɔkyerɛ dɛ ebusua mpanyimfo no hia ka ho na wɔredwene ho na wɔabɔ ho pɔ ama ɔnka ba ne dɛ ano na wɔsusu bibi na ɔdze to obi do na emo no ɔbɛn dɛ ɔdze to a nhia na yɛbɔ ho pɔ na yɛbɔ ho pɔ a na owie pɛyɛ no osipia na nhia yɛ abom na yɛda yɛdan yɛdi dwuma ɛwɔ kwaporɔ ne mpuntum badase masana bawo de bio mamu kwa busue panyin wo na abakosem bia da no yɛbɔ aprɔ yɛte wɔse konfo bi tena ase wɔ kuroma ha na kakom ne yira masolba fokro na ne dadze pman odisi nsuna nara 9 on tra dadze pman na wasanko bibi otem no kwanyo me na konfo no wo friend ai mɔsirɛ pɛyin mutuma kyɛ na konfo no wa aba no yakor obi abakɔ ansa na chi no so akor ba ya mɔtɔ de last one no okora ya ebi mba bio konfo no ankasa na wodi nkan ba no ebi wo friend na na kudwa nkɔ ehu ansa na chi wɔdɔso bi wɔ hɔ na ne din bɔkɔ ma agye mu yɛ fi ansa na ne chi nyanum yɛ babare papa bi wɔ friend papa kwa ma akon ano na ɔyɛ yin ma de ya mimu hunde ebi nsuba ni nsu ni yakasa de da kora o de kisina no da mitsima ontra obatum no asa de bana nsu watwa ne chiriko o fe no konfo kwa ma akon yo ano ɔyɛ da ma wonte ano da ma de o wotete mo yɛ ano na yɛ bɔta me motre na ɔre yɛ mamu huni mewiwa yo wow so ebushafo edawa community connect nyanye nananom ahemfo ebusham payimfo awo kwapro na yeriti nkomai mutofo yin nsen bisa sesiare abanutum na kase ebede oye hwana yeto abama hon mekire assembly members nananom na onye assembly mohon kitahudi kwapro kroma otede yo today maybe say ara there emir dodo ne ze yel kan ye be kan de nkan no ena nananom na widi wana mensin na damabre na kwesibro yin bae no na nananom na wukita wana man na today fiti mira kwesibro yin bae ma okoko wie de enne ye binya aban no yin politicians iribi said eben kwan na ye fado yan assemblyman oye no kwa assemblyman de ofi krum ha na okana na manfo yi hono de adibiara na nananom pede waye oye institution de wanyi assemblyman wanyi no dwuno hono wotunsa was a friend ema wanyi ne zinkita ho za osafata da ode within wo krom ha ana nso de ode wudi bia assemblyman do na ode kwa abenem no na wode bia no do ode kwa abenem ma osafata da ode assemblyman ode na adwen na oyina ahomazin zeboa nananom ema within wo krom ha no so na wahwe na wedi dem dwuma no ma waye nti meta sa kire wonyi assemblyman no kitahudin onye za numu wol biara dabi chade numu no numu yatel papa na le mpo ka ho ye hu wan fie ho e ma pen bia yen ne fa medase echi mebushe pen mova o kase no ma yeta ase de apiosika abura ni nyina kwapro asase wo ho ni ya yin won bobashi asibwa yes oye dan ba ye mendei kwapro abakan finfim a UCC abaja bodi oya dare yi musana machira ho bebi kakra ko yete anu da tete ne school biara enyi ho na Ghana biri minyara ya ba Ghana ne schools no adoso ba tan bia wore wo ba okọ school ma mu wata krade ina sa wo ba nko school ba wonim kro mo wotum wache na wache yes na wache wan na wacheche wan nti oba na enkurama
no na ha igwe na university wa ha oyeye na onye ye ushie ma uje shie ma wa da wo ma ho kwan wo ma na asase baby ma what do there obisi school dan ampa school aba de wonya nya mo from aso ba dan obokwa bi nti yan yo wo ma bi asabi sabi ne ba kwakana wo buduru wa kwa kana otuma no ba ne ko school ni bi eni yenyimre wa ya mwa yinara wa de bo ya ho efi etulunku wi ase etirin kan nanan kan nkrofo ma wo man de ho na asase ye ho ade na asase ye wo de awu skuli na kwa praw ana onye mfa na nkro nto de he school no aboto wona na nkro nto no aboto school anu ya na wase school no boto yan no boto yan na eden ye ne kro no ya wode ibi aba aboto ne kro no eden na ya wode enti ye hwehwe ma na mo tan de asem ke yen otre nka na nyango funji ya pam nja buru hu na etru mo ofi asase ro ko because yin birba na wodre hyan ayi presemba asem ke yen tam kase pa hwe ewie wo yin di da pira yikisi school de no bi wo ekiri wan waso waban school yin ya din asase no ampa anya hwe ye pia mani ye wabo fro banya enyi to ya oye mora ba tan no ya tase ya bakan wo yini da pira school den wo mi fiwa wo twa hye wa ha ma wusi hu school den awon gasa to fan so du take wa ha ewie wo se ho hina manta take re kina na ofifiri wa bia ho na wo botu hye wo mpemfu hina woni wo se ho aya ho no ababa force ya wadan him panji wato yan fence wall mi bubu na urusi mo bubu na wesi de sanya me wiada ya da na nchije na urusi bukwe wa ya sise da masam na do won ya da kwa fa de da court na di na nsami de over there ka te na wa sign nkrofo no sign mai hu na ehedo adisu wa ma ban ne sobia wo bususu bibia wo wie bibia ya ka te na wa sign ya wan sign antina da men ihu na yibri da wadire dan wadire shay na asasin ye ho ade oyan de enkurma na obaja asasin oba ne de so te da meda school nu baba nda meda na so pewa ha okaji asaso asocha no nya asase badanche butu hia mi akatena ho na wontum wan ya da madwuma na amahe na asase na oya woda ami abotu mi fi ma asase na mka da ban ma na mfu dua nti de masam na ban ni du ha gbo nhwe ye ba na mmiri bi wo wa asem bi bisa wontum nyina no medase mo penso bodie mam mambra mutu fe wo nana dama semya ebusuo pen riken no kwani yetete yembisa yenyimara sabato abakosam abato nkatasem bia wona nanu mpanyimfo wanye oye esuopo no mpanyimfo ya nkata bi to de asasi wodama oye esuopo no yana ati wonsem bi ana abato nkatasem bi otede mana today ma eribise nkrata samze ibi na hodam de asasi o the way oye abanizia o send school yankasa de woma maji asasi bia amfi nananum ho na emo no today ma aban na oji asasi na odi ye project odi ma omani aban na obohu yen mpanyimfo na osre ma yen mpanyimfo so wadi asasi no zaman today ma me panyin na akan dama na oti na nhihye biara na dam imbere no abana owodo oye yen mampanyin na ozikan a ofen Kwame Nkrumah o nya de nka odibedi dwuma wa no wa mopo ni nti na o chere ka te biara bebeda ho de dam asaso de
ɔyɛ aba no deɛ na ɔgye dɛ ɔde no ma esuapɔne a kaate biara nyi hɔ a ɔda hɔ dɛm kaate biara nda hɔ dɛm ɔda hɔ dɛm nti abɛyɛ demi a ahonom wɔasi akyire a wɔrebe ɛbɛn hyehyɛ na wɔnye UCC mpanyinfo wɔnye wɔn reyɛ ana humetwa no mmere bi ana huntwa no mmere bi a yo today maybe say the man or tea onam de the memory no papers biara amada ho na impempre enwan wodwen de asase a ode ne hia yeza aban ba baje de to de won fancy school pon no ihe nso a asase no ye hene de yinyim de dam anomorutu no yin hihye ya otetete de no hia wankodo mo wenzi mu no ihe yi dam abiri nkankan obi a ode nyim paa na nakwesimensa otude baasa wana ahomazinem ne yimzim ne bibi alem ne mmiri ha oresei ka nkrome hu ihia na yerehwe de sisi are mpempre sebi wa asase san biara no se ebeka wa asam na wowie pe ya na oyi pepa tide ma mepanyin ne kan yetu hanu mara ma wokowie de abana wotwa mokoi a oye MPP aban wote yen sufre ema wotu aban sovia fo kan UCC fo na nkasa ho kan nanoma yewo nkrobe ya no ihia na ye kire ehye ema nkrobe mpo no obiale hunu ne yanko bia onyen bohye ena school na ala so bia ye hono bohye na today ma mepanyin kan yedu da me pempendu na all day school pani ne mo mpanyinfo wo hwe na bia all day wasan ema paper impempre obeji ha dase de awo ehe na etina ehe intuma mahe bi no oni impempendo a yedura school pan no worutwe wonu tunaze won pede da men hihye no obado na anunsu ye ne hawo kese pa oni nde sebi ebesere ma aze na mezema na echi na ebeka de aze na ebesere na memo obi no maami mpo no okitam na no dodo na memo obi ma owo mo honi ha no oye wozi ya ena no bebi no enye na enyim nzini ye na sebi tide ma inhare enyim no edustor edibisa asama wadustor na wodi wa no anansaso yigodo yelu pirbiala de ekon biado no ye behwe ema demedwumezi no wa akodo ma obeya asomdwe obaba enu kura meyedo aka school no ma obiala wohu bia nanomorisi ena nitirida nti me sansa na makọ mepayin do na odewi amam nti sesiare menyim ekes dodo na menyim plot dodo anede asase nano dodo homor bi sefi esuopono mpanyifo da wotaba ma hon anade awon so wopeda wotama hon anna wugudi ya na so bande yampina obia ni kro no baye yampina mpanyifo ama yenya nte de wonsemi yazina wubum wonsemi yazina wubum ena tida ma mekan no igina hwehweden ma ento beba anansaso obeyezin pa de mikita mazi na kaso da fight na oba bia ami nsema kokko na ma ezi wa humazin na edribe per ezi wa humazin edribe per aza otidem de fim nsem no menyim ndi de moso mama okwanedam anansaso no obejina apirapir ye makwanama anumala otidam no onye bro na onkaban de ma esuepon no wesusu no obokoda amama ihe na asase ye yenezia ihe mo na yewotum de impo so oduru bebi no ode yintuwa na yebotum yetuwa badase echi ebusia eyi
Ikudu yerite nkomo. Yes. The American be there one sign cat ya wala one pair was sign. Yes. Echi wa better over sign. No mum would do the war sign. Maybe I wanted a moment. Echi what you call them of now what the farm. It would have won your one. A bed. Oh. Anu mata na wara gira sere di ehe ni wosusu na abana ba kere ini di. Nti se na nam ka no already for fight. Adina no da wudi musumidi na sanzaza dan no baba. Dadi na kwakwo bi fi mepoi. No yes because as an plain boja panyin ka egui no ye boja ba. Awo fi wunchiri se bokura yin wo. Se nchi se hwinya wu. Abe ya se woda ba fa. Minye mema. Me panyin na wo wuda dada nti busum wu na ha machin o fine. Nti akona me ba fra nyanya e bokwa no ye ba fa do. Yes, nti se da aka ma ba no hwe na ba na hwe na se nte ho asa ya hwe da wusu buburu na baba ya di mu bio ye wi da hopa ya hwe yeah masa baka kirawo ani ye wi da hopa te mi ya ra ya la tira ye wi da ya banda na no do e be no wuram bi de oni ya hwe ade mo bi su no wa hu ntumanka yes until testament to asa sesiare homode ehibia to wa mbe school de mo wontra nya so ya ntra ho ade wa da se kan de se intumi se aboda ma na wa na ikru o wa gbinu I'm yes until see me bada je bupwe yes because the mesa ko na de ku se buaro no ba ye bu Ebushafu kwa pro community connect kwa twetwena na mama wa ba na simum mama serembra mutufin wana me nimbo wie wo nitima sa na chi maje fa na no wa mutufin semreta se fi ebusua wa no kire wa me ata se the boundary bi ama UCC fo da mo wontra ntino ye bisa de nye biara de da woda mahuni so bande awon so won pen wo pere wotra kwanyima humbuso me de today may be say Emily be na dam barriers number sisi awa be aban na obegina finfin na ohwe ma dam barriers ni awa ba anya ya ajatu nti se esna na mpina inya de yinhwe a ye be ya afa ho today ma mepanyin kan inya nya mpende ye baba wizim na woso nya nso ye mpende woso ye baba henizim nti se ya mpene ma amenyenizim na ye nso ye ma wizim ma na no ma aban obegina mfimfin ohwe ma ye no da ma na obegina badasi ebusia yetem commoner baby apart from wasase sama wanye sukunu wono ebe na ade pati bio na abaye su akwana ama kwa prokro wa omumpuntu onkonim ebe ade pati bio yo ada obe pati ama inde da warrior ho hyaagbe yes apart from onon abati bio no wa yesu akwana ama impuntu ana ombokoyim yes abadi bio oh kasi kanye biwa hanaso mo you are my papa prepared in kutu about 4 days and 3 days na off awore se kutu the same to ya ha da ma affairs na kanye no no nya da no ati ya dwunu ha ya ntasa wan so ha onyan yo badasi mambra mutufin ho nana se yeyi asase sama guguru wetu hunko da American yare yeyi onu fiwa ebanade bio na orukutia ikuro no mpuntu na nakanko yo maybe say nine na ikuro botum puna obodu asase do onam varsity fo ma wanyen ye no ama se obi ba na orbe pira asase wa ha
na wedi dwuma bi abo ma ikro no wetu mpona da asase sen bia no wode nkrata esam nti bia obokọ lance no obokọ no na o kire de asase no wo UCC won izinam anansa so no omama nya wanya odo na pe bi de opede obezi dwuma bi wa ha ma obo kwa apro no mpuntu no na waatwe no oni aza origin ya wo ikrom ha de yintum na ebi ato wasase ebotum akọ lance na akọ aka register anu ho nti na wa mande na kwesimen so to de baasa wejina ni duada orhwe de dam nsama oti dem ya no do obetwa ema sabiwo ankwankuru biala ana de edwuma biala ana mpo de saban mpo na lom dope de oroba na wa bepe asase wan ho na okosecha obohu de kwa pro asase na morokoi oni za oyen hawa okutia ikroi sho ebsuafo adafo ahwafo yede nanano mo komotwetwe reba ewie nti no kwakra no mamangira hansa na panyin goriwa nsasa mutofen eyo masra wenyi di mara ni nara yeda bewie ebra de pati ena ebegina do asraban asra hona wo ka bi obem that wonanyim wakwa proko yin yo so that may be say masisi a meken oni ya na hawo nta oni za impempre yerehwe de abani ya CCC aro wodi impempre yara obaba abehwe na damensama otidemi no dubetwa ema kwapro no yin kroma ya yeda UCC hu inya ye hu boto yen ne nkroma no so wotum wafa ne tempa wefra oni ya na ha kesepa ye hweda abani obedi hu dwuma aman madase mebusha yete onkobono bewie eti ya mo kwan medwa de seti biara ewo eda tabani nyim yete ano de ma kanya akwankura abana na orhwe hia na obobo hia ni won school sam mo frama na mo baya obobo hia ma school dan obokore na adi na obaya yi o hia na teacher papa so ubi abokwe mo frama na ho do owa abotar akugudu ye hia bi wa ha pa ba tan bi wa na akuma ha ontum nhwe mo frama yi ebi so ha owatema dan yankon de ya ne de da bofran ya de no binya dagir watan ho ahwe no watetena wa kire na moadan na agbina befie mo bi biara akari asase sami ino yi light no yi isia kaka wa adam kaka no wa adam o ho yan munya na no yan sho yadasi nana ye tell yerukwe ya na o chede chance na na nche ma kwame ye wie hu nche mate baya semenu ma na eduntem nana no ma wa be se bisu obibia na nche no so ya amano kwan ma o da benti foso di wi ba akwana na mo de ko bia so obotum puna da akwana kan ya no kwan ya ofi kwa pro deploy ankafro no de atamos na abrodo na obehwe ma ekwan no ode mema yen ama se yifia na yerekwa ankafra yembre besi na ekwan no so waiden wase ti ano so kan wa orotwe yempuntu oluko echi oni ha kakra sa oka la makan no sho enti ebusuafo yete nanano mo komotwetwen yete bewie na tufo yen na onye ebusuapen na mum na nano mpanyimfo no wo ho enti yete ba kiba ma bia na naso na de sedi bi owo do tabane yim no wa ma ho kwan anade wa kan wasam na mpanyimfo wode adatu mpanyimfo enyim na wa hwe kono obafada wode damombo wote daman wode bababo aye kwa proman na yenyimpefe de sabwa mpanyin na wokan adwenyi ba kofu ne tirim enti no menhyase mfi
ɔyɛ mekyia no do na asɛm bi sɛ bia na biara na hɔ biara ɔwɔ no ɔde atɔ aba no wie a na apase yo medasi mesrɛ da ame ɔkyerɛ m adwene anɛ sɛ ɔhɔm wɔfrɛ me Joseph ɛkɔ mensa made srɛ dɛ a mesrɛ aban dɛ ɔmbo wɔ yɛn wɔ kurom ha yi dɛ yɛn ka kumi mbiri bi a abɛse no kɔ aban bi bɛɛ bɔboɔ yɛn otim ma nsu no nkyɛ oyira ɔhaw yɛn no ɔbɔ ade na ma wɔntum anyɛ mfam dur asoɔ beebi a yɛhwehwɛ nti ohia nsɔɔdo nsɔso nti yɛsrɛ aban a wabe dɛ nkyɛ ɔbɛba na wabɔboɔ yɛn ma part 2 no nkyɛ wakɔka na ama yɛn sɛ wakɔka na ama yɛn a yɛnyi nsu biara nyi ɛhɔ biara wɔ ha biom ɛnyi ma de srɛ dɛ a ohiam titiri paa Medende Chame Ejako Chame Kakraba Medina Nakusmen so to reba senechi as a study ebien namde to aban enyim Odikan ye wo kwan bia ofi ankafo de pe kwa pro ha Mesre aban amanenwa mbrado na ɔhwɛ dem kwan mahin ɔhwɛ dem kwan mahin do today bien ɔyɛ hi prepare di sema sisi a wa abadu prepare di de ahaw kase de be fiefiem prepare di neje on the phone erege meeting da abawo de no ho a on the phone ebe brare yi ansa na wonsa aka dem sesunti bebre na ye join nkorofo asubo wien na ɔde ahaw na ɔde be fiefie ɔnam de ekwato a wonche na waasa nti adisrede bie na me ye kyerɛ me wɔ kwa prokro mi ma abɔ ne yikam de aban biara ɔbɛbɛn henen me de botu n'anyim me de ho ase yo mete kopna ampia ma hawo ye ebusuapen kopna ampia ma hawo a the mark mo pondo asam wa wanzena nka mo ntwa na aban ma aban ehun road de ya ọdụ kwadna sisi meti da also obaye and the Soviet proud about opera na where then wagina aban pen for ba obi she na no promise the oh yeah the man zero ba what boy youth or boy the okwara na waje some man kana ko bisam na mo wa whatever say promise and fail it seems you want to be a liar yes but you are a great liar nti saba na oza kuhwe se bi na ototo wan ma wontum won moye community na esre aben won hia mobile na mobile hen yo medasi mizinizi ahima afu open menso ma azesre kase e makwa promani yareka ekwan wo ye mahen na sagata siso onya papa na so ekwan no onzimu nti ye basre ye hia gates papa ewo ye no kwa promani mu mbribi ye ne nana oti egwado oye odikro asa ade ayo na latin tami obo mazina de oliye gate ni bi nanso aye de emwoye no entum ama papa nti ye resre ya aboa hia no ho de ye boboa hia no kwa promanen akwanze yenyimde aban na oye kwan the same thing aban kuriya so oye gatesa oye nti ye sre wan ye hia na akwan won ma hia no gatesa insunu sabe aya wase kwa pro insu afla de ye da but gatesa akase wo ho a obotum na wa afam akọ nti mesoma adesranyen yes yo medasi bebre na akwenya ozama wo frame Joshua me ye nana ni secretary ko mpocho za mesre wona woka bi owom NGOs
mpanyinfo a wɔwɔ ahoɔden aban mu mpanyinfo mboa a ame mɛsrɛ fi wɔn hɔ yɛ yɛn health center yɛatentam a ɔyɛ Nana Kwesi Mensah na ne mpanyinfo wɔahyɛ ase wɔresi ɛba kwaporɔ ha yɛwɔ clinic wɔ ha nanso nyɛ kwaporɔ manfo pɛ na dem health center anaa clinic yi ɔsomon ɔhwɛ nkurɔfo bebree a wɔbɛn kwaporɔ ha nyinaa ne dem sa so no yehu dɛ nkurɔfo wa no capacity no ɔboro wɔndo nti Nana Kwesi Mensah ɔto de baasa ɔyini mpanyinfo wɔahyɛ dwumezi foforɔ ase a wɔsi ɔyɛ hospital foforɔ mɛsrɛ aban ne mpanyinfo dɛ mboa biara a wɔbɛtum no wɔmfa mbra na wɔmfa mbɛboa ɔyɛ Nana Kwesi Mensah ɔto de baasa na ne mpanyinfo na wɔmfa ndi dem dwuma no wɔmfa mboa kwaporɔ man ma desrɛ ne dawase monko afofo do yo madam waso akonja wazama mezeji Kwesi Entil me Nana ne beson yi kor na dama mpanyinfo edikan akan yɛhwɛ yi kuro yi a hoho biara bam wiefie bra ɔkanfo kuro yi de kuro yi ɔyɛ fɛ na mmom sɛ mmiri dule esusɔw yi ne tiripɛ na yi kuro yi wasesa nti sɛ yɛhwɛ yi kuro yi a wɔn a wɔbɛyɛ wɔhu wɔahene kuro yi mu wɔhu ne kuro yi ɔdefam kuro yi enyigye wom dama mpanyinfo akan yɛgo tɛsɛ ɔwɔ kuro yi mu ɔmboɔ hɛn koraa mpanyinfo bebree bu kuro yi mu wɔbɔhwɛ wɔkɔ waba ɔyɛ dɛ sɛ wɔkɔ sɛ nsɛm bi na obi ka kyerɛ wɔn o sɛ hwan na wɔkɔ wɔyi firi o sɛ bibi na ɔhɔ wɔn o yintum yɛnte wɔn ka bio nnɛ waba yi mɛte adesɛdzi deɛ wɔdo ma aban mpanyinfo yi wɔn a wɔka bi a ɔwɔm anaa ɔbɛm wɔasoa ate ɔmammoa a wobutum wabɛboa kuro yi manana ɔnye ne temamufo wɔn ho atɔ wɔn ano yi kuro yi no mu greatest yɛsrɛ wɔn dɛma wɔn a wɔdi kan wɔkan no yɛkɔ no ɔkɔ ankafo bridge a ɔdam ana de oye na mmɔ covet a ɔka wɔn bɛyɛ baasa ebu a mmesiafo yi wɔn a wɔte kuro n'akyi ankafo kɔfo ne nyinaa de ba wɔfɔ hɔ de ba ha sisi a wuntum wunduaro covet asai yɛtwa kube yɛ de atoro no so nsu asan ebubu daten ma wasan atom sisi a wɔfɔlɔ ɔyiyɛ ɛhɔ aso na nyina yɛwɔ ha nyinaa yɛkɔ yɛkafa yɛn edziban yɛn biriw yi bibia wɔ hɔ yɛde ba nti yɛsrɛ wɔn sɛ wɔaba ha na sɛ wotei kwaporɔ na mmoa anaa wɔhwɛ kwaporɔ na mmoa ma aba na abɔbɔ yɛn a yɛsrɛ wɔn dɛm kwan no de onyanyan papaapa na ne Kwesi Mensah ɔtɔre baasa ɔyɛ n'afɔm ti biara na dɛ ma wɔn mpanyinfo kan no osi deɛ koro deɛ hum a obu yɛsrɛ wɔn mpanyinfo wɔn ma wɔn yiwa mbra ha na wɔn aboɔ yɛn wɔ kuro yi mu ne kuro yi kuro a osua ne kuro yi boa sukuu yi papaapa ne kuro yi ɔbɔ sukuufo papaapa sɛ sukuufo wɔ ha wɔn wagye na mmom wɔn yɛn mmoa wɔ kuro yi mu papaapa yi ma de sɛ dza a wodze kyerɛ a mɛdze mu mesrɛ wɔn mɛda wɔn ase eti ebusuafo damo na ɔyɛ nananom mpanyinfo a wɔwɔ kwaporɔ ɔhɔ ne nyinaa wɔdze egu enyim na mo yi nso mu dɛ yɛbɛta sim damrɛ yɛpɛ atadwe yɛawe atadwe nsepuma yɛtɛ sima ayɛ dam na ɛdi nya akɔ asɛ yi wom nyɛ nti yɛde egu mpanyinfo enyim da kwaporɔ kuro mpanyinfo wɔreka yi mboa a wohia na wɔda ahwɛ kuro no mpuntu no kankɔ ɔno na nda na pɛyi ɔnam Coastal Television do menyu beenu yɛrehwɛ ebusua yɛ de nkɔmɔ twetwe no besi na mo yɛ mfi the Ghana Health Service apɔmudin adwuma no mu mpanyinfo waba yɛyɛ wo bɔbɔ nkɔmɔ yɛahwɛ ɔyɛ ayemutu yarba mekyerɛ kwarara osande ewia refiri yɛ ade nsubɔtɔ ampa so
wa ma ya atase de afia ye wurami nsu to wom papa na so tse dama na da me ya ba o tse dama no so onkwati nsu America say ya say ite na nanu mpanyimfo wa asem bi se dugu wona na na hemba na asem o kan gates wo kroma ha nsu mpomida obiuntra wa ye ne ye nti me wiaru bonya mpo nsu tem mo tibiara ntontoro bokọ ho mo tibiara mo bo mo bokọ nti ebusua ye dan we aba ye ba yenye aponzi na edwuma no mpanyimfo yenye wa bokọ mo yenkomre sisia